Agona yetiti kura na wo dada ansa na santiman ba. Aman na man hina kese no mbeka santim ho no. Ye ka enso ekonkuna di kan na agona kan. Agona no nkroto enso 7 na ye agona. Nti ye wo agona na nkasa. Ye wo krofon so, ye wo bepoa, ye wo afama so, ye wo bedruma se, ye wo wiamo ase na okofie ase. Omonso no na ka bo my friend agona. Agona no kuro ni. Abusun edi agona so no asene. Ahemfo wo Ghana nyina no. Agona man hene nko a ne san yekonfo. Eno so ntina ne tine fita no. Amoampon no akonya esan ye bosom. Ka bo abuduro ne ho wo agona. Me bebusa se dwumadie ben na agona konya ye ma asanteman. Wono na ye asante hene sofo panyini. Nti dwumadie bi e be bi ahohomu ne ma no. A ono edi dwuma ma sante hene obom paema no ye nima honhom bebre ma sante. Ya hemfu nyina no ono nko ane sofo panyina wo. In fact the whole Ghana ye ni ohene bi a osan ye konfo ya agona man hene nko a. Ti ye ko se ye nya nana foforo. Na mo so aba so manya mo nua konfo foforo. Tina ma konfo nyina ba ya konfo akese be ba ho. Efse ye nya konfo foforo. Na ye nya oman hene foforo. Nti ye nyina obi a be ye ne de. Nti obi afira agona medidi se ode hwahwa no se ono no krom hene nko an no na esofo pon e frɛ no obri konfo anocheboa ono hene to so de nwotwe na we no wan fa obi adin Abusuanche bia na agona nkonyasem bepiem kotokofiem ma yiro santehene ehye yema nananom eya amamani amane esefata de hyebrantie ebekire no na muhu ye se nana champoma ntansa yadom ne nananom ya amamani amane esefata omoyi de hyebrantie ama osan ede achekro no na ene nkonyasi no ye boawremu ni me bi ekohu ye ne yentiase ene eho de course ho nyina no ho adesua ane yaka boma general form ebeboa me na yedi ho enkomo ntika me ho na yentinsim general mwakwa aba ne na ho yedi na me adaroma me ho ye na so boko odaroma yendi kan hwa agona kofa bai ene say agona bakosem kakra ene say agona yetiti kura na wo dada ansa na santiman ba. Okay. Na nkuro aman na man hina kese no mbeka asante ho no. Ye ka enso ekonkuna di kan na agona kan ho. First 7 Paramount season. Mo chichira asante man no se dwaben kumase ene asuminya mo ne mampom no. Okay. Agona so eka ho on se num de di san nti mienu ebeka ho na agona kan ho. Oh, okay. Sabre na ye nka kofu ni fi na kofu ni kumase ne bom. Okay. Na bekwa so ne dwaben no so ba Hako. Nti agona kan ona agona no nkroto enso Okay. 7 na ye agona. Nti ye wa agona na nkasa ye wa krofon so ye wo bepoa ye wa afama so ye wo bedruma se ye wo wiamo ase na okofie ase omonso no na ka bo my friend agona Omo nyina wo agona mpatem ho no. Omo wa agona mpatem ho na. Okay. Yenhwe ye kasa agona abusua no a ye nyina yenim se abusua ko bi se asachi aduana ne ade no. Agona abusua no wo mo ane agona adehye no ana. Eyo eno na ya na mafo bibredwene sa agona no kuro ni din abusua edi agona so no asene nti agona ayi no adehye no omunya agonafo sa akwete se woko central region sabre yo agona omo so eno nche so mo ya agonafo kuro ni edi agona omo ya asene abusua nti omo nua mo bi ne nkranza ne amakomu ne otunfo adonten hene antoa omo na ye asenefo omo ne agona abusua yo ye da say ye nyine ye de beti ye se konfa no chief rewo kugwa ye sa se osan ebedi akonya wa agona ho eba ne say yo de akoye ne se akoye se be na sanimate se sikuru bi aba efe no Verdi so says versus Croatia and Kosovo ntem ho. Okay. Ti yen fan says see ameme ye Ghana ni na me kɔ na ye kɔ kyekyere saa man no foforo na. Den amachekere man na wi ndie meka ho.
Okay. Nti Asante no nye natural group of people. Nkrofo bi ene hyase fra kanfo mu no kom ho bo mu efren o Asante. Okay. Nti obi obeka ho bia mfa ho ba bi ofiri no. Omo nyina na kabo no mtechira Asante. Nti obi ntimi mfiri ba bi mtechira Asante a won kan Asante no ho. Nti ko America efiri bi wood onu something like from many one. Nti Asante no ye from ne kabo mu. Nti woye okugwani ai wa kuapem. Nanso woka ho no mtechira Asante. Nti woye Asante ni soso. Nti ebetin aka se bia ne nti firi okugwa na woye Asante ni fi se woka ho no mtechira Asante. Nti oba no betena agona. Oba ye no one ohwenso na chechire Asante na agona ohena no di agona so no no ye konfo a na friend konfo ya moa. Nti ebra konfo ya moa no ekọ ne krechi no. Okay. Na so no so ya asene ni no nti no na ono so be ye hene ho agona. Nti ono na we ka se agona be ye man hene no ono ne omo man hene aso di kan. Nti konfano che be ye ohene wa agona. Oba ye man hene wa agona. Obetena akonya so. Obetena akonya so Abra no ye konfo na. Ano san ye konfo. Nti oba ha ade so nkwa wo agona ho ne se ohene oba ye on etoso aduonu nwotwe 28. Eno ohema wo ye na etoso aduonu 20. Na ahemfo wo Ghana nyina no agona man hene nko a ne san ye konfo. Eno so ntina ne tine fita no. Okay. Na konfano che bae no na kuro no ho dada. Ana omo so obosoma na frencheche. Eno so de ono so na bosoma akese mienu be kan ho. Ne bosom kese no e fre no Boabuduru. Boabuduru. Nti dana yeduru agona ahemfie no na ne dan ne kakra na won chen ho na ho na agona hene foforo ni firi bae no Boabuduru. Ena Boabuduru no esoso na omo wo akonya bi ka ho a akonya no so san ye bosom. Eno na e fre na Amoampon. Nti ye ka na mamre kwan se Boabuduru no ne ba ne Amoampon. Nti ni nyina ye abosoma kese a wo konfano che akonya no. Me tie ye bra omo asem ne bae no me hu se yura committee ne ka che yura se Amoampon ayira. Amoampon no eye akonya esan ye bosom. Akonya san ye bosom. A e ka Boabuduru ne ho e wa agona. Na ne papa mu no ye obi hene wa agona wo ye konforma Boabuduru no. Ena na akonya wote so no na e fre no Amoampon. Eno na bra agona hena otwa mu no oba besha oba Kumasi besha ye no ofiri Kumasi kodru agona na bosom no afiri ho no ana afede oni ho bi Dokrako ye no obesha Kumasi a okoye agona hena no okodru agona na Amoampon ni ho na Amoampon no afiri fie ho a ejiri se nipa da se ni na sheda be fa ekoye. Enti bra otena so nyina na Amoampon ni ho na Amoampon no fie be du no odidi hine ni na wa hu Amoampon no we hu Amoampon no da wa hu da be pem ni wa be so e ba yi no yenya hu Amoampon no ene ya sema mudu so Amoampon no ne maame e de wo ho eye Boabuduru no Boabuduru no de wo ho no Amoampon no mu sisie ni ho yen hwe emi hu se bra na bia yewre bodwa bi ni dwumadi ahodo bi a na ye hu se bepo ahene etai ba first na madwene me so no ne agona man hene no ya ne ye frɛ ne sa ye ne centrofo ya sa agona man hene ne ba chi na mtisi ese nkofo de hye na me so na nye ono omo so da bi ono ye bepo ahene ne ru acte no acte as dey so obi ye bepo ahene bepo ahene odi kan no na ne papa ene Konfanoche. Okay. Bepo ahene no di kan ne papa ne Konfanoche. Nti amamre kwan so no. Bepo ahene bia papa ne agona man hene. Ena agona ankonya nchehye mu no. Bepo ahene na eni fa hene. Se agona man hene ni ho a de ohwe akire no ye bepo ahene. Nti wala na ye acting president. Nti no no so Fred Peter se ne papa ye pepepe. Nti bepo ahene ena hwe akire. Ebra na agona man hene ni ho no. Yebeka sa agona man hene na nanum konwa sofo no nyina be form ho said your mura form ho fita no ana amko dwumadi bia sa da mo be Debi ohene no na ye sa na ono ye acting president no nti na e fanso ohene na ono ana ye ohene no nti na ono na be fita no tisi agona hene aba na de agona hene na be fita no ye tem sa de bi so so wo mo di omani achichira de bi na sumai eno ye sumai na ono na mamre kwan so no
ɔno nko ana duru santehene no a obetumi ɛde ne podua na bɛbɔ santehene ho saa nti sɛ yɛnya agona hene no ɔbɛsɛ bibi kyerɛ ewura wie na akyire ɔbɛda ase wie a efiri ɔkɔ no ɔba asanteman kansa na sɛ ɔba akwasideɛ ne afahyɛ bi abɔhu sɛ ɔbɛkɔ ewura hɔ a obetumi ayɛ saa wɔ ewura anim ɔde bodua bɛbɔ no ne asɛ ɔno na yɛ ne kɔmfoɔ nti borɔfo mu ɔno na yɛ ne sɔfoɔ nti akɔ sɛ King of England ne Archbishop of Canterbury na ɔhwɛ Anglican so no nti ɔno na ɛhwɛ Anglican so nti wei no yɛ asɔre a yɛbie no ɔno na ɛda nɔɔma ewura nti na me bɛbisa sɛ dwumadie bɛn na agona konya yɛ ma asanteman ɔno na ɛyɛ asantehene sɔfo panyini nti dwumadie bi a ɛbɛyɛ bi ahohom nneɛma no ɛyɛ a ɔno adi dwuma ma santehene a ɔbɔ mpae ma no ɛyɛ nneɛma ahohom bebree ma santehene nti ɔno ne sɔfo panyini a agona wɔ dibrɛ sonko wɔ asanteman mu a yɛ ahemfo nyinaa no ɔno nko ara ne sɔfo panyini a ɔwɔ mu in fact the whole Ghana yɛni ɔhene bi a ɔsan yɛ kɔnfo ɛyɛ agona man hene nko ara ɛnɛ deɛ menni tɛpadeɛ ba tɛpa so ɛwɔ afadie bi tɛpa ɛdeɛ no ne sɛ tɛpa man hene ɛna hwɛ kɔnfo a ɔhwɛ tɛpa baaneɛ so ma yɛwura no so nti tɛpa baaneɛ no yɛwɔ ne kɔnfo wɔ hɔ ɛna tɛpa man hene ɛna ɔno na ɔne ne di nkitaho ɛma yɛwura nti ebia bibia a ɔmbɛhia bia ɔno na hwɛ saa nneɛma no so ma ɔmo nti ɛnam so ɔno so ne bosom kɛseɛ no na ɛbɛ no nti no ɛwɔ sɛ ɔno so yɛ fitaa na ne tiri yɛ fitaa na mu deɛ ɔyɛ kɔnfoɔ ɛsan yɛ ɔhene n'aka deɛ no yɛ agona nti na ɔmo mmienu nso so bɛhwɛ a sɛ dwanatoa bi ne ahensɛm mu nneɛma bi abɛba a ɛyɛ a na ɛfa tɛpa baaneɛ so ɛyɛ tɛpa man hene so ɛfisɛ ɔmo nyinaa aka bɔ mu ɛdi dwuma ma asante yo botaeɛ bɛn na ɛte akyire sɛ nananom mmesuan akyie kora a yɛnto ɛho sɛ akɔmfoɔ bɛkɔ mu ase wei deɛ ɛho sɛ akɔmfoɔ bebree wɔ hɔ ɔmo kɔm berɛ bɛn na wɔmo kɔm yɛ ankasa owieɛ osuan wieɛ anaa wobɛsuan no na ɔmo kɔm yɛ deɛ nti na ɔmo sɛ nana bi ɛba a akɔmfoɔ bɛkɔm deɛ nanso duru tama yɛba bɛsuan na ɛyɛ ɔmo firi hɔ na wei no ɔnyɛ ɔhene nko a ɔsan yɛ kɔmfoɔ nti na ɛyɛ ɔmo nnua a yɛde ne sisɛ kɔmfoɔ ɛwɔ mo anim ɛna yɛ so yɛ panyin a wɔwɔ abɛdi man hene ɛwɔ yɛ so yɛ anim nti yɛn yɛ aba no ɔmo so aba ɛsɛ yɛbɛsi kɔmfoɔ na yɛ so yɛbɛsi hene wɔ yɛ anim okay nti obiara ɔbɛyɛ ne deɛ obi yɛ ne deɛ n'afa mu deɛ nti yɛn yɛ kɔɔ sɛ yɛnya nana foforɔ ɛna ɔmo so aba so ɔmo anya ɔmo nua kɔmfoɔ foforɔ kyerɛ ma kɔmfoɔ nyinaa baeɛ akɔmfoɔ akɛseɛ bɛbaa hɔ no ɛfisɛ yɛnya kɔmfoɔ foforɔ ɛna yɛnya ɔman hene foforɔ nti yɛn nyinaa obi bɛyɛ ne deɛ na kɔmfoɔ no kyerɛ sɛ na suma ti sima no kɔm saa pɛpɛpɛ sɛ wei no so no yɛyi wa ɛwɔ sɛ suma no ɛbɛfa wo ansa na watumi aba abɛsua nti sɛ suma no afa no nti na otumi sua wɔyɛ kɔmfoɔ nti sɛ wɔ sɛ suma no ɛfa no deɛ ɛbɛka no bɔfo bɛ process no anyɛ saa wontumi nyɛ hene no nti process no ansa na otumi aba abɛsua nti sɛsi a deɛ akɔmfoɔ yɛ sɛ bi a ɔmo wɔ ani kakra ho nneɛma ɔno nso bɛtumi ahu bi sa ɔwɔ ani sɛ wɔanyɛ ani anka wontumi sua nti ɛmfa ho sɛ ebi a wonam fie hɔ no na wonim hwee wonya bɛn akonnwa no deɛ ɛwɔ sɛ ewura wo nti ewura no sɛ nwura wo a gye sɛ bi ɛfa nipa foforɔ ba ɛno nti na ɛma nti obiara firi agona a megye di sɛ ɔde hoahoa no sɛ ɔno no kurom hene nko ara no na ɛyɛ sɔfo pɔn nwura no a wontumi ɛyɛ hene no sɛ akonnwa no kora ankasa mpɛwɔ a wontumi ma ɛyɛ hene no nti sɛ deɛ yɛn yɛyi obi a yɛde n'asi soɔ no bia daabi nti saa ɛkyɛ sɛ wei no sɛ yɛyi ama obi ɔhene bi to sɛ agona hene a ɛkyɛ sɛ honhom no honam fam no yɛyɛ scan ne yie ɛhu sɛ ɛwɔ sɛ wofiri fie hɔ ɛwɔ sɛ akonnwa no bɛwura wo akonnwa no a mɛwura wo deɛ a wontumi ne hene nti akɔyɛ sɛ sɛ yɛabusua mu yɛyi obi sɛ ɔmɛyɛ kɔmfoɔ yɛyi no na sɛ akonnwa no mpɛ no a wontumi mɛyɛ nti wei no ɛyɛ akɔm ne akonnwadie ɛwɔ sɛ ne mmienu nyinaa ɛkɔ na sɛsɛ no obi bɛtumi abɛka ntam bi anaasɛ obi bɛka sɛ abusua bi ɛfa bi bɛka sɛ yɛmpene ɛntam no ho sɛ wo me ne wo mmienu yɛ abusua baako a amammerɛ kwan sɛ yɛntumi nka ntam okay ɛntam ho da koro yɛbɛhyɛ da atena sɛ esua ntam ɛntam ɛyɛ duabɔ ɛsan yɛ sɛ wode san wo ho de pra adeɛ so ɛna ɛsan de pere adeɛ no ɛna yɛde pere adeɛ no mu no ɛkyerɛ sɛ woka kyerɛ deɛ woka ne ntam no sɛ obi fa w'adeɛ akɔ nti wɔno mfrɛ asɛm no na ɔnyɛ atemmuafoɔ ɔmɛtena mu na ɔmɛhwɛ asɛm no ɔmɛbu atan ma mo nti
sɛ me no mmienu yɛ abusua baako a yɛwɔ asɛm a yɛkɔka no yɛ abusua panyin anim nti ehu hia sɛ yɛkɔka ɔhene bi ntam so mɛfrɛ abra yɛ nyina wɔ abusua panyin baako nti sɛ wogyidi sɛ ɔyɛ ade ase a wobɛtumi aka ntam agye sɛ bia na wogyidi sɛ ɔno nyɛ ade ase na wo na ayɛ ade ase na yɛde wakonya kɔma no na ade ba bɛprɛ saa abra no deɛ nipa a yɛyi no obiara ne hɔ a wotumi ɛbɛka sɛ ɔnyɛ ade ase nti sɛ saa de no wɔn sɛ yɛtwam hɔ nti agorɔ hene foforɔ baa edin bɛn na ɔde baa yɛfrɛ no obiri kɔnfɔ anɔkye boakye ɔne ɛtɔ so aduonu nwɔtwe ɔne ɔhene ɔtɔ so aduonu nwɔtwe na wei no wɔamfa obi adin mate sɛ nkurɔfoɔ bi ka sɛ yɛde obi bɛsi hene a ɛkyekyere n'ani yɛde no akɔwura nkonya dɛ na de bɛsom no ɔmo ka sa no ɔmɛkyerɛ akonya papa yi bɛfae ɔno ane din ɔno ade Benjamin Kwaku Boakye nti ne din no ɛna wafa din a ɔhɔ no bi ɛde asɔ so na ɔde ayɛ ne din sɛ ne nye ne din obiri kɔnfo nye ne din sɛ wobɛdi hene a yɛwɔ kwan mmiɛnsa a yɛfa so hɔ din baako ne sɛ woba nkonyasofoɔ no na ɛkaka ne gya ase hene akyeame hene ɛne wo maame ɛyɛ ɔhema na ɔwɔ akonya no ɔmo bɛ ne wobɛka akonya no ho abakɔsɛm nyinaa kuro yɛ kyekyere no ɔhene wei ne di kan baayɛ ofiri hɔ wei ne baayɛ wei yɛ sei wei baayɛ so yɛ sei tɔmo kaka ɔsɛ papa wei de sɛ lusi di adeɛ fa no ani gyina no nti sɛ obi ama yɛ de ɔtɔ so mmienu deɛ ana ɛfiri no kɔ mepɛ sɛ mbɛde de ɔtɔ so mmienu bi di adeɛ ɔno wabusua na bɛdwene ho saa ebi ɛno no yɛ baako ebi wɔ so a mesi daabi mepɛ sɛ mesi mebɔ kwan bi to hɔ mebɔ ta bi ato hɔ no ma me na mɛfa so nti me papa ɛdin ɔde to me no ɛna mede di akonya obi wɔ so daabi mepɛ sɛ mesi medin bɛka akonya no nti nipa a odi kan di akonya no mo di kan di akonya no baako wei na mepɛ na asɛm mafa ne din mede sɔ me a me din so na maka bɔ na mede di hene ɛnsesa hwehwɛ nti wobɛhwɛ a sɛdeɛ ɔhene a ɔbafoforɔ die no saa bi na ɛwɔ kumawu ɔhene odi kan ne baako de Twenebo Akodua ɛna ɔhene ɔto sisi ane de Dr. Yaw Safo ɛna ɔde Twenebo Akodua ne Safo no bom na ɔyɛ Safo Twenebo Akodua ɛno tumi si Tapama hene ɔde Nana Adu Saa Twenebo Ampem ɔnyɛ de ɔtɔ so mmienu nti ɔmo ka saa no nti saa Asante amamre mu no deɛ ntikyiri obi ani fa ne kowura nkɔ na sɛ wofa din no mehu sɛ mesi broni bɛka sɛ bia verbatim wofa din no nyinaa wokɔ akɔtɔ so tu sɛ bi wɔ hɔ dadadeɛ a wote sɛ bi wɔ hɔ dadadeɛ a obi de saa din no bi dadadeɛ a woba abɛtɔ so mmienu ɛno koraa no twi mu no na nka ɛka no kumaa anaasɛ ketewa nti wɛhwɛ a deɛ Asante na yɛfrɛ no Kwaku Dua ɔtɔ so mmienu ne din asa de Kofi Agyeman nanso obɛdi hene na yɛfrɛ no Kwaku Dua kumaa na yɛyɛ twerɛ a na yɛtwerɛ no Kwaku Dua the second ɛna Kwaku Dua no ɔbɛtɔ so mmiɛnsa no na yɛka no Kwaku Dua ɛsan mu yɛn ne yɛka no Kwaku Dua ɔtɔ so mmiɛnsa anaa Kwaku Dua the third nti kane no nanka wobɛhwɛ a yɛfiefie mu no sɛ wode Kwaku Bonsu ne yɛsan wɔ bi ne yɛsan to ne Kwaku Bonsu ɛfrɛ Kwaku Bonsu kumaa anaa Kwaku Bonsu ketewa na sɛ yɛwɔ panyini nti yɛn borɔfo baa na yɛka no deɛ ɔtɔ so mmienu nana ka ne nsa na ɛyɛ no nti akonyadin no de wobɛtumi sɛ wode wo din kɔsɔ nana a ɔtwam baako din so a ɛyɛ ana mpempi no yɛmfrɛ deɛ ɔtɔ so mmienu wo so di kan ne wofa nipa ko ne din no nyinaa de aba bɛtɔ so mmienu saa na ɛyɛ no na okay nti sɛ mede wo de baako bi kɔbata baako ho deɛ a wontumi mfa obi wɔ hɔ a ɔpa wotumi ka sɛ ɔtɔ so mmienu ebi ne ɛwɔ Asante Hema yɛfrɛ no Afiakɔbi ɛna Asante Hema a ɔkɔ nansen atwam no na ɔnso de sɛ wampem na ɔde sɔɔ so na ɔno nso frɛ no ho Afiakɔbi sɛ wampem ɔtɔ so mmienu ɔpɛ anko bɛtumi sɛ ɔyɛ Afiakɔbi sɛ wampem na yɛafa de ɔtɔ so mmienu nti ne nyinaa gyina waawo so nanso ɛnyɛ nɔkorɛ sɛ yɛde nkonya no si dɛm a na yɛakata wɔ nido bɛsom no nyɛ saa nka deɛ ɔdi kan di hene no nka yɛde n'akonya si hɔ wie no nka obi aba no na wakɔ yi na nka yɛnya deɛ ɔtɔ so saa nti nka yi bɛtɔ so nka ɔbɛyɛ bi amfa sɛ kɔmfa no ɔtɔ so aduonu nwɔtwe na nti saa ebi ate saa obi kuro mu deɛ Asante man mu ha deɛ saa ne saa ne no ɛne books na mo twerɛtwerɛ ba abɔnten ma yɛsua no school mu no ɛfa so ka ho bi mehu ne sɛ wɔhene bi se yɛkyekyere anim an kɔwura nkonyadɛm kɔyɛ saa ɔnka nkyerɛ fi sɛ asantefoɔ amammerɛ mu no sɛ woyɛ ɔhene a yɛyiw sɛ woyɛ ɔhene a wonya nsua yɛ a wonkɔwura akonyadɛm ɛna ansa na aba bɛsua na wɔ akonya din dada nti berɛ a ɛdi kan bɛkɔ akɔwura akonyadɛm ho na wadi kan bɛsua yɛ ɔhene nti obi a wokɔwura akonyadɛm ho a wonya ɔhene de hyɛ nwura akonyadɛm ɛwɔ Asante amammerɛ ɛyɛ na wɔha kɔwura hɔ nti saa ne ma no na yɛ nkyekye mu nti ɔmo mo twerɛ nwoma no gyiri sɛ ɔsɔ mo sesa nwoma no dɔm twetwerɛ mu na nti saa so as a historian no rest of two nuanom fo so mo na mo twerɛtwerɛ ma yesu me nhyɛ asɛm twerɛ nwoma bi okay but most of my colleagues no ɔmo twerɛ me gyiri sɛ me twerɛ a me twerɛ sɛ nti saa ɛnyɛ saa na teɛ
adanse no kyerɛ sɛ nte sa efi sɛ wɔn hemfo bi a wɔn di kan wɔ hɔ sisi a wɔn akɔfa akɔnya din bia. Okay. The ebe ma waka kakra no say na komfo no che komfo na okom na say aguna ma hin foforo ba so komfo okom a bit ba say bi hu say bi e kodwo ba bo me nhia na wo hina tiesi no suma ya ba no okom. Me nyi say be sisa on say omo ye omo ne ma bra no. Okay. Na enye say bire bia keke na nanom wo nhyehyɛ. Okay. Akomfo kra no nye da bia na akomti so omo so. Ena suma no so nim djuma ekoso bia ene ho nhyehyɛ. Nti enye say tisi nipa so keke. Na ebi etimi sisa e kwa ko bi samu ntirim ne o ma kyekye de nti e betumi abasa. Yo yenhwe se aye akomfo konwa se yebesa nya o ma akomfo krom ho no na sa de bi ne ho bi. Ono ane komfo na ote ho. Nti yebetumi anya bosomfo. Na dana na omo obisai no. Na obosomfo ho ha onso betufu ni bi. Nti ya obosomfo e wo ho. Ene wo komfo nti bosomfo no so te ho. Ote bosom ne ho ana suma ne ho. Nti ye free emma adwana so nso ye komfo ba sa na. Da bi ono na ye komfo ne maame. Ono ye komfo ne maame. Bijili se enkrofo asase prefe no komfo maame. Sa metati ono ye komfo ne maame. Ya mamre mu no ohima bi o wakonya ho bia no ne papa mu no ho na ye ohene ne maame. Nti so ye oba asetena mu na wo ye ohene no e wo faase kra na onya ba ye hema ne pa wo ye ohene ne maame. Sa na ya mamre tie. Nti nka ebi anka brofo ma ka kan king mother. Na ye minim de nti ya kan queen mother. So kan queen mother tete ohema maame. Brofo mu ko check dictionary ma queen mother tete ohema maame no de tie tire mu sa no. I was your general form and a boy yen wo aguna na me fa asem ba akuntwa to. Wo sha wo aguna wi no. Aguna panyifo me kan aguna panyifo a ni fa hene benkum hene ne ahemfo mo ho no. E be di nanim aba yura hawa besre nsaye. No a kire mo da mo ma me sai. So da ne duro mo be sai wi a wo se no ati na nsan yo. Wo se no ati na asante man san hie bi ma. No aba bedas. Obedas wi a na asante hene yi ne chiame ene na kratifo adi na chi. Amomako na hemfie akɔhwehwɛ nneɛma a wonkonya no ho oba no tiniyesi na wo ho apakan we na wo ha akonya we na wo ho we wuntimi nya wo ho we obetimi yaye we be si no wachacha nneɛma we wakonya ho oba e ka da akonya ho ni sika da akonya ho ni sase da akonya ho ni ha na wasase kopem on becheche nsa na manyina se na be ya daati bi no so ni ho a betimi hu oba e no so be firi mu ne de odbe kan ho e wa akonya no ho nti eno na ye wi a na afi asipi free travel no kon no ayo ho nti we no kwan a wo fa so abeye hene no ho bi eno asase na onyanwie intimi friend na pima kasa sese no wotumi nhyase enkodi dwuma se wo hene kopem se wa besi bi saye abesi bi akire no abeda ase amafi akosese ne ma wa akonya no ho bi ansa na afi na wadimu na afi aye akona hene ngisi ase job bi bo so sisi a bepo ahene na bepo ahene na bekoso akọ ofise onyanwie ne ma wo so ye de akona ma hene. Okay, general that's a final very nice. We abusuya general form ana yete nka as usual eniema e kira adwen titi amama na amane ho de Adumasa TV yenkwati no yekọ adom yen boa yen na de man dance so ne se ni nyina mu okoko bi ko hu de tuo mu hwe bi enti oba sei no de eje se wo ka de a de wakwa hu no eno kwa de otiase yi kura sen se wo twere obuku enti na eno ho asem agona na ode bara ya yenso se etume sua de huhu wo social media ne entiase de ne etiase ya tete pension ni hunu bi da no ni nyina na yesi nkonwa ya bono be de abrem Adumasa TV so no Billy Black ene me cameraman and producer oje fidi na chi a ochinchim na furuma ede ma me medin dia tesem hene kuku e be se hia biem e we dwuma dia hodo so makram